There are so much bread. Na matnas na mo hwe me KUMAWOOD TV. Be di mede ebel. What you do if we are say na okwa. Ebusua, obi dim say we are say na okwa dia. Make am say if we are say your boss show na asase owura. So ready a na o mra ni amane a odidi so. Alichi ni adesai we. Adesai o mani pada sani na adesai o ma oduma o odidi ni juma. Ebi nwura, odi pada sani pentem, etu ni prum efi say bibi wo ho. Edi na wo ho. We kire me say ewi ase na okwa. Enka eda anke ntu prum. Bibi wo ho enti na eda etu. Odi kame wen. Na me meje prophet kedwa. Afesa jumede embro. Me ka wasim kutebu ase. Ewi ase. What bu so open. What na say adwen. Se edu enmu a ohan no ebobɔ no kodwen na adesanye no osum no kodan na adekye no ohan ni free feneba. We kire say ewi ase na okwa. Efi say ewi ase Eden, internet say if we are say and now. Eti kame on, you first jumede embro wo KUMAWOOD TV. From Monday to Friday, a free 7 to 8 p.m. Medawas. Surprise and you say herbal mixture and you say herbal capsules and then you get a bed you could debrew we said down complaining with seasoning so about pound is man in sia we are saying now kwa jumedi na eduru so na jumedi we the bro de bia from Monday to Friday e we KUMAWOOD TV na me na me di jumedi e hunchia me media na kofie subonten obetima from esukuto yipebre said the menu in our premier Majiso. The jubilation is to say, a dear hinter wa brabomu, dear hinter usum, and you know where they eche. You see, we are so cross at all, Nayan tears a fofra, necessary itching. We are so de bia, the dear Yason, and they are not a can some beer, say be any boy adrenaline and tears so. A dear woman and you may beer and a cherry adrenaline, and witness it town, then you know, come home service here. And for Jumedian to try abrabum, dear hinter. Na yenhwe ne poma sibre nene yenya ya asewa brakatu de hinta obrabo mu no de hinta wo ye menu asetene mu no na ode ye de ebre nta abusua tenase ne bo obi amane se esukuto yipebre mafuma kunya na me de metutum se afram se yenyina nka bom se abusua yenyina nka bom se praye ne de hinta obrabo mu no ye mfa de embrabra ye abrabo ne so ne de emfata no ye hwetugu se de akokɔ odidi a ode na hwete de enye no na de opa no enwa pa no wadi akɔnie sa na mpɛsɛ no nua ye kye de ahinta wabrabo mu a ya braketu ode ye de ebrɛw na kaun na hye ne so se adwuma ko bi na asomase eye adusa heba mesha twins powers ono so e kaun bi na da chi hunu enso so esomase ene de keka ho a omo so esomase a me de dwuma de ebrɛw men sebre no mekɔ ya se wa braketu ho na de ahinta abrabo o pɛsɛ one ye kye ene no wo so nya odie na hye ne so se dwuma de ni emrese mu no maybe a matrofo no ama so bam na de kyere wa adwe no wa busa no abaya arante me mawo akwaba ya medie aba ye wiase na ko dwuma de so ya de wo so ene de na ahinta o pɛsɛ one ye kye o wiase e na ko dwuma de so. Okay, me da sepa na de di nkan no mechia wahwefo nyina na machia me proprietress Madam Agata Jesus Saves Educational Center ewo April nene de edama koma so me pese me ne ahwefo nyina eche ene se ewiase eya honhom ena edi afusane ewo nipadua yi mu ahonhom ena ekoba Yawonia otimi abaji atenabia ewo nipadua ni mu ane yawonia ono sotimi ebehwe wadwene so obedada wo keke owi ana wokọ na woni omapanyina sei ne eno ne ohawa ene ye komunti a asumdwe kra no yentumi nya bi ewo yemu ane sane kwan ebeda ye ho a sa honhom yi etimi nya ye ede sen ya brabo eno ne ahintasem ene efese me ne wone wahwefo nyina ye che Me da ase obi obusa se kwan ben
ene ne ye be ne nipa da se de be ya ahom a wo kan se papa se boni bobowre nipa o de be di ne djuma a wo nipa dipaduam. Okay, medase. I say and yen ewiase a yetie yi. Ya boyen say ye meye djuma bi e wo asase so. Enti nipa wadwuma na say ye nim onyam a e wo say yen saka. Ne say ye adwuma ye hwe enwoma aka ne so. Na enso so no ahonhom omo so wo enwoma yi nyina mu a e wo say omo so wi omo adwuma na ye nipa ye nya so emfaso no. Omo so pese omo benya omo tena bia e wo nipa mu. No mdi nipa eye adwuma e wo ekwan foforo so a eni yen de no ebo ebra. Sa pepepe sanete. Na wiase no se bi ye boade miensa e wo nipadua ni mu. Eye nipadua no ana okra no ana honhoma etawachi ma wo beye nipa. Sa nneema we ene ka nipa ho a ye beka se bi utimi moyo ye okra te asefo a utimi fa ye dote a ye frɛ no honam no edi enante asase so. Na sunsuma na honhom nka ho a wo bɛde atena wiase bi. Eye no kore sene waka na ye wo enipadua no obenya okra no na wanya honhom a ebe control okra no na wo nipadua ne so dia ye adwuma e wo asase so etene na ebe ka se ye adwene no because honhom ne do control adwene no na fe wama wo so de aye adwuma esese wo ye na honhom yi edi afusane e wo nipadua ne mu na ne obetumi agi okra ne so nkonimu no eno na ede wo bobra se ne wabra botie enti no ebia yewo adwaman honhom yewo konkonsa yewo abufuo ahomaso ni nyina no omo prese obedi nkunim ewo nipadua ne so enti se wakwan beda wo ho a na omo anya wo sutumi enti yefa ne se honhom pa na yedi nkan no yenya wo beto ho ne ma wo ye enipa a wote ase no eno na baka se honhom pa ayede awo na fesa honhom aka yi nyina so pese omo so be take dominion over your body on sanete no enti eba sa pe opese wo chichire wo wadwene no ana wonyansa wonim de no a ema wo ye nipa a utimi ebobra no na wode no esie eno mo fa say captivity of the soul no enti wo kra no a etimu a etimi ma wa hoden na utimi bobra no sanete no ono no de obedada wo na wa chichire wo kra no ato ho na afọ no na ba be fa wo nipadua no no de wo ye adwuma sania ensese eba no. Wow. Oh yes. No me musa se de tie yi a o ka se yo eye honhom bi a ye free ye na ye mu ebae no o kan ho a o na maye ebobra no esipi esita e wo ya asetire mu no se ahon bi be free bebia ba se papa se bone no o mu free he na kwamba enso na obi hu bedawa ombura o. Okay. Ye sisa no say ye dinkan esua bibi free asori ene ade say oh ebi kwa ese de Yesu Kristo enu nsuo mu nana honhom bi eba ne so enti no me no misi asade no asema me dinkan bi sa me ho ane say na titama na ye mfa ni nu nsuo mu no na ho ane hwe ne kra so I say wuntimi enwendwen ensem hu mienu na de obeti bia na wafa ne sai ho na ya na asem no ewo no enti no ewo honhom a ye de awo ene ewo honhom mu wo ensuo mu enua mu butan mu ene ade a omo nyina so omo nwuma a omo di e wosenka boa ye nipadua no na ye ho toyen na enso so no sa honhom yi pese omo dada ye nche san ye nimonyam no a e wo se ye saka no ede to baabi eto no no pese ekwan beda wo ho a ebi o pese konkonsa ukodi konkonsa na ekwan abeda wo ho enti no obewia wadwen na obesan so hyehye nia ode wo bekọ akodi konkonsa no enti ukoye wie pe na chese obenya ntase wo mu because osoma a wo no akoye ne pepepe awu se na tie no na aba benya kwan ewo wo ho na so se wusa na wo behu wo ho se wo de wo tumi bi a oti wo mu enti wo nhwehwe na san honhom ne beko agewa
abribia na sa honhom yi ba wo so a uhu ema wotimi di won so nkonim so ho me sha be 10 years no na say yenim say ukonsuo mu a enye da bia ne konsuo ho because I see nsuo ne so e wo da bia wo de eye ne nnwuma ana me so no me di nkan ekọ asori a mete ye say Nyankopon boye nse ne nse so na oti ne padua ne mu enti ne kwasa wo ye bibia ha nipa na mo wo bedo nipa na sansam ne mo betena makomam te mama adwe mu bie ye say medo nipa enti me ka say me ne ma me kwa efuom na me ne me nwa keta ba kwesi ekosa nsuo aba na da ne efiada say ye nkonsuo mu ho efiada ye nsu ye nim ne esusa enti no ye true koko na se ho a ye kosa nsuo no na se enoma su ne nyoma ye kosa na ye very strange e wo ho ti ye dru nsuo ni mu sa no na be bibi enam nsuo ni mu ye dede anso ye hu hwe ena ye sa nsuo ni bi afa ye bedru ba bi na awowo pa na enenam koko duane ntem na bi nenam fom na ekọ ha ti me nwa keto na o se Esther Mishro na me se da bi ada wonnim se Nyankopon kan ye ho na wote ye mu ntin se ye suro hwe na me fa no na me de ne koye ti me kwa na me ka cha ma me se ma me na ade sei na asi ti me kan ya no se ene fie ye nkonsuo nim ehwa no se mu mesen na ye ko fie eti me koye na me ko bisa ne se enti ye nkonsuo mu ho sa da na ma ye koye no ka bibi ye ye nso no si debi se ye nim ana afi so no Nyankopon no ka ye ho nti enya agya bibia betumi ayeye enti sa honhom nyina obi won nsuo mu obi so ba bia enti sa wo koye bibia ebema kwanya da wo ho a na se wonnim wo ho sa wo de okra no do hwe wo so no eho ye den enti sa honhom yi no so tomi a eho na no betimi aposese medase okay enipa bia no kra bi na hwe so eni me busa wasemo enipa bia kra bi na hwe so oso okra ne dot nipa mu na honhom bi na hwe okra ne so na wo control okra no ema wotimi bobba enti obi mebusa se honhom ye won papa ne bono meboa pa na ye nipa de nim se ye honhom adi achi ene ye kra ne de achi ne papa a obo ade de maye na mebusa se o se honhom konkoro de ukasetia na eja ne won fa ncho ne se nipa bia okuta honhom bia no oda se honhom bia no untimi nkuti no o se ne pe eja ne won fa ncho enti sunsum anasa spirit ene de bia no ye de bone ye de ehye no enti buso se eye den ne nipa ana enipa timi manipulate ana se onya possession abra kra no ne kradua ne nam no ede na yeyi kra na ene adwen ne nam no esi nchen ema honhom bi ebefa adwen ne edidi bone okay eni padua metaka se pe me nim die wo honhom se mu no be hu se eni padua no okra no gina ho se aboa enti na bribia no osoma emwasa honhom yi etime soma beti se aboa na waba won chen isa aboa ne ba won chen pe honhom ni free ni mu na ba bebo awre ni padua no enti ye ni padua ne dia honhom ye timi di mu afrisane abribia ade se wo watimi abehu ho se na woka se bia ho konkron no sa honhom no eho odin no ti wo mu enti no honhom bia ba onni wo sutumi na so so no meba se honhom na edin na se honhom edin ewo ni padua mu no bibia ntimi nye nipa pa kono ne se enwu hia so be frɛ agya bi ana tumi bi efiri baabi se wogi se wo kra ehu odin a enwu hia so be hia bible bi se me to wasam na se a pa na me busa se de honhom edin obu wa na ne honhom nye den patota se ebe hu be hia so be petumi bi abo na ho ban se de obetima na nti abrabo mu na abo bi anche na anwe on say me be hu se ya we honhom ene hwe me kraso a ne ho eye den uta abo yawe e be busa se ahon bebrebe atwa yawe nkwa na ti asase so aro no bo foro na asase ana I say honestly na ye honhom a me ma be hu se ne ho eye den a
so wo trene so obotantim a unso hwe enka oso yenue ohwasefo na ne abeduru ase munso mumu ye wo ni sika ko pesekan wo ni kotokuro ko pekotokuro wo ntu amana ko pa adaka afa etra na ewuo ba watima kodem ono on ti soro no wo se hwe ohwase na ba na obi aso he bonsam de ni edi on ho odi on na de wo se yawe ho odi nche bonsam dabi onim yawe ye ohene animonyam hene ono wote na konwam so abode ode ahoden na se tumi no amema ahonhom a mo na edi dwuma no ede ema na wose wonyemu animonyam ede sa ahonhom ya wadi ni tumi ahoden amema wo mo no ana mo pese mo gye n'animonyam fa anase wo sorry eye boni ditia no eti me se ne maba be gye na die hu se oye odo no menye so se wo do obi abekwa akotwe se kan se obeku no da enti obi ono ye odo hene oye de ka obi se onkotwe ka ten koku obi ontisa na mo we wa honhom bi wo ho a omudi bone e de hye no sase me maka ma nkrofo ne menya adwe baba se na mahu ne de e wo se sa ni monyam no e de ma no mame se wukuta enkra nan ya no mu nyina wo mo dwumadi bi se omundi na ba ku di bone e de hye wani monyam ba ko ye papa de hye wani monyam a ni nyina ni monyam na emewie o dabi ni a oye bone no onka se onka ye bone ni sei emfa emeye emehye na ni monyam bone no a wo ye de etia yawe no eye se opese okata no kre ne so that hunu so ho obi a wa ma otumi ebia adwuma mu ya wadwuma dura ne wo ho ena wa wo nkrofo a wode obi a atoto adwuma oya no etinya wa yi na wode na to adwuma na no a wo ya wode emu obe calculation ni bibia e de abre no no sani pa no adwuma dura ni adwuma mu ho bia onpese obi a behu se enyo na ye adwuma dura no enti no no wagye sani monyam no to obi e bepa adwuma ono na ofa no so pese oji obi adi a wo san tumi no because nipa de tumi na ma no oh sani ete no enti no sani pa no obi a me ohwehwe hu se sanya adwuma rura ni e beye den se obi kura kan obegye edi sana ya wede na kwakoye na meso me buso example yeti omamu yase ye wo se ahodwe wa ase alabao eye okwa aye what is it akwati alai enso ukasa tinka mepacho mepetinka mu a o bia tonko ke no na ye de ni achese ko eye tinka wo no eye alabao obia zo koduru wa nim se alaba ye ton eye bicycle anase moto anase eye nuanom ekremafuo no omo bia se be omo besu ya omo do tonton omo nyoma ye de e wo ho ase bi edidwa wo ho enso upe eye nduboni bia ye nyabi wo ho enso wo police station anase ye wo police service omamu yase ya minyi ni kura no almost 60% enim se sa bia wo no dwumadi se ne de wo ho oman ni nyine nim anase kumasman enim se sa bia wo no dwumadi se ne ye de omudi no wo ho emma obi atrim se obetam bibi de akubu wo ho no adwi wo no foforo ahyehye bia no de edidwa beba to chase esu dwumadi ne de ekoso wo ho asembisa na mebusa wo ye de ato enso ehyekuro na animonyam ebi mo nom endobo ne wo kromu wo wo saa bia ho ai nipa da se ne ye de awe enso yesi asembdi bia ho ene police station anase police service omuso wo mamu yase but wo munyina nso no obi di na asem ko baabi na dwumadi bi wo ye no anko yi a emran timission se yemuntungu na wabakwan saa asase ne eton ma no enye ho no se nka we de osini dan emran hye ma yebutugu ba we ye oman mu nyina aso asem no yemunguo unyini se hye kuro na nimunyam so de ba ye sunsun semu a dabi egu oman ni hufi na hye oman ni ho nimunyam esan se ade na wo ye no emfa mpuntuo emre oman no ade mpuntuo ebre oman no e na hye oman na nimunyam na ade a obekwa akoye
ama ya bechew yetimi bechew ebrowo edo ko gina mfonyini so na ye ka wo ho nsem ne ade na ye nim gwase anya ni monyam hye sa sanete say nim gwase de ade ne yembunguo efiri se one police ni chi eye driver kwa na one drive yi ana ofa nipa bi o kwanbo ni bi so a ebi obenya kasa kyerɛkyerɛ no o se o machew ida a penalty and also the car be call eye ne jurisdiction and ne territory say ahana me wo enti famra kwa we so ne bejo car na odo ko court and I say omo de mra na ye eye adwuma but say de me ken enye ne na me beti me mo frase me no yesi bia bi de tinka mu a ewo eye alaba but omgusu di omudwuma say de amamate say Kristo oba enche oba no nso de bia no ye oba ama manfo awa nso meduru ye itu so ka kire me say ye ohunhun bi a o kyan me kra na timi mu no na o le process ma me di dwuma bi e wo asase so a enhye body na ni munyam dabi enhye ya wa ni munyam free say eni munyam ya de a eye ahoto sa na wo hu entry wo uni ha onkoto amane mu police mechew emfa wo nkɔhye na yi ne bia anasade enti sanwoma na ekoso mo mienum guase honhom a atake over because of say ubenya gisanya wa hoden na tumi ayisan de na free ho de sanya wo ka baby kro na oye no eya honhom bi na process o modu o mu di san adwuma no esansa ade a wo ya ema okra yemre because ensanom ne sanwoma ne nyama okra no eyemre enti wontimi ne wo ho na wonyina ma animonyam bi a wo se won saka obeya successful in life no on sanka na egu ho fi mu oh sane oh yes egu hu fi enti no eye ahoden a ubenya na watumi de asai sa anwoma no enti sa ahoden no aya wadi mu me saka ye no na mhu ye sense se me de tena se awasa me so metimi de ba ni pani da ho so that ye ni monyam bi a ayra awasa ye saka no yetimi e de aye adwuma ama ye saka esanse sa nipako na wo koma asem nyina no me mi hu a eye me ya because of say say omuni pedua no no mu dim ni pedua de yawa kwa pedua say yawa ka say notie bi a ebekọ notie mu no okra no bekọ ne nchen eno no asa aka ne ba bi say papa mu bonimu yemfa seda ma ono no yawe no na eden na ade nyine sutu emfu eja no wo say papa mu bonimu yemfa seda ma no na memi di dwumadi bi a emfata na me dia sede command say o twedwa mpon ende omoma no nyansa kakra no metwam fufu bi adia o say o ya de bone ya ha oni nyina no enya sa na tieda ente sa enti no bi o ho a o me osikani wo ginani o nyame na ehira me ba won hwehwe nyame kro na wo hira no so sa na tie no because ahonhom ya omudi efusane woni padwa ne mu no se otimi ebia no control sika e wo se meme saka sika mehia no abrebia no opesa meme sum ni mum ansa na me saka sika no ente basa na enum buase no ha bia wo se me famu na me konya sika no na me di akire ahonhom no nyina ware boy ahonhom ni nyina no meka se tumi wura yawe yawe the boy and the boy ana wasan obia adwuma de ama no wasan obia won adwuma e wose wo edu na bo o sefo so mesai ben kase bia obo sefo se won sei ana se meka so na bo honhom a ono si adwuma bo sefo na ye ka na nsem no ono obedada wanse na otumi asai wo obedada odada wadwene keke na onyini se sada ya no san ya no patia soso ne wotumi a e wose yetimi di ne sunkunim alota meka se obedada ye ne tisa wo benya ya wa ho ode no a wotimi di ne sunkunim enti ontimi mmewo ontimi mmewo eye ya se wa bracket na wote ne nka no wo ye ewiase na okwa wo se ewiase etiwe no obo ade boy soronko kwan so no ma etumi se ye nkata ye ahonhom nyina so ye num sunkunim ne nche obo ade ne nimonyam enso ne de ya ye mre tumi bone ni tumi papa bi efiri ba bi a ye kra ne nipadua obo ade de dom ye o senke ye famu tumi nya yishira no ene ye nimonyam no ye ntimi mfa ne nso ne nipa de seni trimika ko petumi bi firi ba bi se o betimi de dunjuma abra obo ade ne hye honhom bi a e fata ye kronkron e ma no a se bi nka okasafa ne mu a obete
ubi me ubi ena ya abra kutuka cha say pesa won wo no kwan penachiri kwan na onam no so a sebi wanhwe a woni beji abro eye ahon bia so no so aba pa won eye sima dumiensa KUMAWOOD TV so na ohwe no na ewu kwada wi ase na okodwumede na eguso epiepia no na mamfa nko trans powers o tafo 2 mini o se ntafo ni 2 mini fiede we ya no ntafo 2 mini adwuma omde om se ahaba kroje honhompa na ye de omde di omdwuma yo omo ebia omote omosane yeso bomodin aso be hu omo o sese yare be na ye de ayew nipadua no ana sunsun bi hawo ye wasetena mu uso sikemu na ahye wotena adwuma mu ana yi wadi opeka bia na tum bia ka cho se faka no komani wura ensanom na ye de wodo wa atwene na ntafo se bomodin aso be hu mu na me de me ka kyerɛw o se wo samana bi wo ho wode ahaban nubra ana aka bo mo de aye ne samana no me de me kofi mato ne din AK47 edi entia eye bambo kese bi a echentuo ana ni tu na yepe enti mim kofi mato ne din AK47 so pe bambo pa wa setena mu so bi taw stu mi bi taw da no asore ko sore mi nkodi na mo te bola so na mo ye nyoma bi emfata sore mi nkori apeteshin stu mi bi tima bowro kremu a ode be di djuma bi a wanka so be wenu onu hu dia pentafon tumi bi wate pentafon na samana ni bi AK47 ni bi oso wo ye broni chrome abrepo highway ni so ho na obutu di ndjuma frɛ no ɛwɔ 0249 699898 0249 699898 na me de wo kɔ ɛyɛ nana dachi honu spiritual herbal center nana ɛno me yɛte wonka de bia ogusu bo nipa de bia nso no bo nipa te bia mu ɔhaw ne amane ne abenede nipa yedi no asase su no oji omu frim nana mo piafo kɔso a na bo nipa hinta sema da hɔ a efiti ne tete ntren ni mu a ohunu na nso so wo de sema kakra bi ka kire no de kiri nanim de anye no wi fro de adepa eto nanim anefa no koso wa ne hira omo oso wo asakare 47 o no butu di ndwuma wo se men kan kire se ope gold ana go gold bi o fie so pesa wo te wo hinta sem ana se nyowa bi kire wo wa setena mu o na wo frim akora ne ba no wa pon no enyomo basa na toto wa ya setena mu so wo de ohun se sunsun bi ni wo di esi e wa setena mu a penachiri kwa wa ya sankara 47 aye organizer na wana usi besi 47 organizer na wa gina wa friend was 0246 014029 0246 014029 also share nso mo ba na so ye wono so petumi one na nantia obema obi na opeso ka wo hinta sem e kire nso a obeboa na enso eya asofo na mo wede mo ba no osremo a madoso mo ba eya mo mfre no asofo no oso tuti mu special anase mo ye akonfo na ase suma aso ne muso a muhunu na ase eya jamodam kafra sebi mo mfa mkasa ne ncheme mo ye krakrakrakra no oso mo ba nso a eya mo mra na mo mra ntem na ohun kwa fa so odom be fa so because enipa no doso ho ono ho no obi nti obi asem nti mo ba wadarma na ma frɛ no nyese oba ya so we do e organizer no na na me ni there be frɛ no na ohun kwan obefa so because obi nti obi asem na obi we osofo frɛ 0246 014029 na me do free ye na da che onu dia na me twenwa de wa ba ye na mensa ekine be huru wo efiase ekina me kɔ na mensa ho na me se me nte me ho ase se motetimi kasa motetimi ni nipa de se ni kasa one na nye nipa ene bobbo wura mu na wo be kasa na mote na etimi no kasa one ekire wo ye enwoma bi a ehinta wabrabo mutimi kire wo se haban we na ede mepe mote etimi ti kodu se gibidi mote etimi fa kodu didi ohunam ana wo ye mframa ekire wo beto wani wa beto wasum wa be kasa confess bonten sai ne krodie na wo de te ye wiase na kwa sabo wo se ye wiase na kwa mpa hunana wate wo so won de opon de ewiase ti ya na no odo nipa enipenti na ote wo no enipenti no ne ho mfa adamfo enipenti na ochiri ko pe eye emmo entia so de bebo ommo enti na ye de ote wo no oso wo ye bena edwoso abenase ho no o ye de ote edu ni juma obutu no di juma so etwere se eye dam se eye menim dia menka se sunsun sem spiritual problem pa na te so woto ayento wodi sia na obi atwa promise and fail akwantu ana open krata bi ana court issue na me duru mebusa moti an say dwumedi bi pa na mutimi ye court issue and nipa da se ni nam court bebrebe fakoda no
for krata sem koda no wasase sem no gold no for koda no ate na na da chi na mensa se inshallah eya honhom atwa ne hia a ye frɛ ne din eye moto de so a wona di djuma no obɛhye wani monyam obɛmonya de opɛ wasase so no otime di djuma but mo dia so be frɛ no 0249650703 0249650703 na mensa se men kan kyerɛ ne hye no so se o ba menka bibia nkyerɛ no enye on na ye wadwuma ma no eye honhom na wona ne ba no na be ne bebo mpunu ne ka won intasem oho na ye konkono bia na obehu de obesie na echina sese wobete ne nka yeni moti abekasa na yeni moti akasa so a ye beba sei na de moti atimi ye sa kontembra ntem no anwade o betimi aye no amafo se saa ye fake sike ye se fa oboto bra enye no bi na meka se double money enye bi na meka se moti no wa ya yesi yi fato na yi ekramu aboa ye de emaye eno ne ye ka oso pebia boa me no obetimi aboa wo na nye sika duru boa me no obetimi aboa ba nye sika duru fa hye otrim okoro ko ese ba na nampacho pesika duru a oro beto sese to mi bi wo ho fro 0249650703 na mensa ni o say ahaban ekasa wote ono onte abantu oba wa rote ahaban na nyon na etie ahom na atwa ne wahia no e na etie edusa ye mami edende mami enie ne ye bode mrane ne ye sane mrane wese madanse enie efise adanse pa yenye free edusa so ye no enti na egbo di madanse enie edusa bobode ya se ye beto nka mama ya feel ye so wahinta sem bi opeso so ne ye che we ye ewiase na okwa wono mo wo so mo yare no mo ba mo di adanse ye mami wodi mami ni o edisa ni so adanse enie o se mi kan cho se on de enye sunsum se no sane wo ho la asante akora wonye on de on say ye sunsum sem eye de e woni padua no se eye gonorrhea se oba uyinka o wase enka bi wo wase se wonam kwa no na se bi wanya bibi wo ho ana se utidwao emema no odi omutedwa mu ayemre no begrobego fo no begrobego fo no kajofo no the kwayo fan club wase momodi ana monto lai mundi lai so mumfamra no nsam yare o so no de obi mfa ne yare de e mansa mfanko inshallah enama haba o so Pentecost o say mespa tuminti obesa o yare se Yakobon tiase na otiase na haban odoma nkoma na de che ne de a na osore anopa na otimiti haban na nkwa kuta ne de a odo edi nchia fa wo ha ne beda no fa yare ne beda no no onnam eya haban numra eye intine etwetwe fom haban etimisa yare no oso obetimi de asa yare oso frɛ no 0550 110 115 0550 110 115 aha ana mede eye matodie no omo so mase no mede ombesi akakra na makoye mame ya se wabrakatu enkomo ye twetwe se ne kura se tumi etimi bowura ye nipa dibone na ye nipa dua na siwo na ye krate mu na bible ma ye se ye okra moja ni dia frusane na okra ntie mu a de na tumi bowura mu 1 osi nkontompo krono aza na ntitwitwa ukofo obi ba a oni mfie duwotwe dunkron na wa kora nsia ukofa no onze basa na ohun nyina adwane agyaw enu bi no no meka ho memo wadwunya o se na me meti wo no se me ma me de menye obi bone de bi busa won se obi ade ne da wo kofa ye no onse wa kasa ne wadwu mufu ntema kra ne ntimi ntena wo e wasetenem enu no se o kasa yin tase ma kyerɛ enu ye na ekɔ na eba wo be bia na wunim enu tine de bia na o ba na de wapon no enu tine odi eba wuo no enu tine se bi obesɔre no na uti ahyehye enwoma nkitinkiti bi o ya kra ne mpɛ no ene kra ne bɔ kokɔ ma me patwo nyane sa sa pepepe ba me de nyina nso message na de mi gina se sa pepepe a o se bonkum nifa esoro ne asase yi mu etifi anafo epoye ene ahyase ni nyina no ona ye ne dia obono onyomagu mu obonyomagu ye ahaban so obonyomagu awiem obonyomagu mframam na sanyomawe nyina adasa
ehome edidi ewo sa nyoma wem nyina no na mane okrati asefo na ne obeka kye sa adepa no ne bone no bone be wura mu dia nya obo ade dia na mum adepa no wura mu dia e obo ade dia am say want masiye me pa kye say senya wabo bibia ewie no enipa esombo ewasa abodi nyina mu na wahyehye ewie enti no ye enipa no enye say ke di enua bi bone ewo se yetimi do ye ho etena se asundwe mu na emom ahohom a omaka ne nyina na wabo won no obi a won adwuma a ewo se wo ye na ma yen enipa yenya so emfaso na emom sa ahohom yi mu no eno muboro nipa no so that wo baba be som no na onye wadwuma no senya wo ye de wadwuma hye won sa say do nua sa wo ho na mo hwe abode nkaye ne so no enti wo mo dane adwene no se obekwa akosom honhom foforo bi a oye smaller se ono na obetimi aye bibia na so ogu anum ase o ma wo hu ye say ono mom na wo se osom wo ema wo ho to e wo asomdwe mu sa sanete obode otimi di for eba asase so ma no ebeye ne djuma ye nyina ye di for ma no enti eni obi o se yesu doba jaran doba se me nyame ba me mom de menim say ye nyina ye nipa uhu lokre no a na wonyuma edan so free ni afoforo ye ntino ena me ye kase we do ye nyame nipa esan se wonyuma ye nyoma pa entama obi a wosan gide ni say onyankopon ti asefo no onye bone owo abotre owo odo otimi hye ne ho so enti wu nipa a wadwen ma bie adu saa empempenso no wo bossa bra na esi we do onyankopon ba na ahwefo no se mimusa wo se sa nyoma we nyina ye trene abrabo se bia bema okra na mayeduru na menkopetumi bi emfa ne ndwuma na de na bayi a bema me kra na nyini aben na mantime wura sa bia nim enti niema okra no eye dia ne se wadwen mu eda ho onye obi a odwene bone asase wi so na wo hihye bone asase wi so me so meti asase so bi ye nyina mo wi amene me ye dia mo nyai sa o nyoma sa o sa na tie sa wo pese wo kra ne ye den na ho ye den dia adenti na wo kodwen bone afa obi ho ena se ade a ode gya samo ne ye ni so hwe bi de bia meji mu twere konkron no ensem ni bi na ebutumu efree adam tren ne nyina ba no nyina no na ye the ark of covenant ena beboa ebesi solomon so the ark of covenant ena ne dey edidu yejuma ni nyina na ye homsem na ye huhum bi ne ni didi juma no obi ni wo so de ni hu obo ade no ana beboa ampa obi an ho ode na ni hu no emre be na sebi nipa ka so be di ni so emra sam oyi ni difo ana beboa idi si asam so na mebusa wo mete wa odi di info se hwe enipa se o mpese meme obo ade medi musu biemu dia ana sa de obeyi ni nua arane doba so ana so obedi ade o se enipa na be som no obeye nkwa obe ese di ebiem ana o ka kire se sebi obo ade ne ese ye ne nante wabrabo mu ono so ama ye enipa se oni ye so ebi ye sojafo ebi ye servant ebi ye nkwa ebi ye ahemfo ebi ye maapefo ebi ye na hwe sister menya sao dabio ti asam no dabio ya wa maye ahode edi twere na meka nanim ani tumi a yemfa eni mesi samo twere na minim enim twere no waka ana mesi enim ana mesi waka mesi enim ewo musa wa twere ne ta nanso so no tie o ya wa honhom bi o ho a o manipulate wa otimi edane wa adwen no enti na kwan a wo kra na wo sa wo fa so no sa wo kra ne meye den ehun ye se sa bro we honhom bi aba manipulate wa ebe ye den kwa se wo bi hu enti de wo ni mani se o ye nyame na aka nyame se nyame ya kire me se na so deceiving spirit obi zo be ka se don so na adwumuti odi train so okwa sorry oyi tighted say bem na so for adjust mami gina yie mo di 2 series mu nyina yie 10 series mo mra me show kom yie apaye say si yie wasetena mu owie no asafre 2 series for no insuranka mo no obo ade say insuranka mo no ma sorry enso be ko no 2 series ni di yie de obo 1000 fra kumam de obo 50 million fra kumam no da so de otina alo ti na make a show say
ya honhom o mo deceive ni pam pem ana mo di bone de hye yawe somebody kan kansa ento no wo ye wi a o say Awurade say nyame say na so say ya honhom foforo na be possess no ana ode ne ye sa adwuma no ba ono ankasa no onhu ni hunti ana wagya to say ye nyame say na wo so wonte ase na wonhu hunti na so di akire to be da wo saa akudwo wona ma wotena so if I shall wona ode me ba ha ode ma metena so mbo ba akunya wi kase enam hwan so a beka se yemfa beka se nam KUMAWOOD TV so na ba ya ade na medin abepem enam wo so ntina me ba to se medin kan bo wodi ansa mbo se do bo ade ka se enam Kristo so ni behu nanim onyam wo ye e konkro bia wo ne ni na de edis da apem wo ho na wonyinim se ahonhom ne ye ni wa se no wonyini se enam mo so ni behu agade no enti no me nim se ya wa ni monyam edad wo nipa mu ne ahonhom so enya ahonhom so asa ahonhom ne de enam omo so fa nipa so so ho ono enu ntina e bia hie ahonhom nipa se ono so sorry no kasa me na me wotumi no so de akofa nipa so ena sister nipa bebre of course ntina ye bre no nyese ye bebre ye bre enu ntina nipa ye bre no na sebi o se na mframa obo frama na ebote ye ne a mo ti ase ahonhom omu dwumadie no omu da efiri omu da omu odi free odi emu anse enimde kakra mewo ewo emotia ho ye say omo so wo bipomu omo so kose enframa emeka say emotia kwa na control enframa na me so meti ha no me hia enframa sister so meka no me meti aso me hia enframa eti mo wafo afra na bia wo se me hia enframa e obi a no wo se bia me so me ko som motia awose osome awose minya mframa na se bi so wo bompa ye wo yi apa ye o kasa fa mframa me ma no mfa ba bia me kasa within me so I don't open my mouth to pray but you talk ana me kasa se me kasa ye honhom na ma me kasa so what the meaning of praise honhom no I don't know what communication between you and who between ne ohwe me so no ana do ohwe me so no so me so me gidi se otimi mu ne kasa within me. So why do you voice out to communicate with people? And meditation, we are praying. You know say ye di kumunye is prayers. Enkita hudi ameni wudie no. Me mano ama bonten a. Na se mebie mano so a was a communication din kan koso ma adwemu. Me din kan nya nimdie no ansa na apia ba. Enti se me nya nimdie no a metimi nkasa. Ma na mba. Enti di ono so atibie o your friend Moti o gidi se onam hunhum ye na adwuma otim de komo eye na agya bi no na agya be na agya be nso na de bo asase so enti no no Moti an na adwuma a enti wo ye se me hia mframa enipa da bia produce mframa ma me home that's all and that's a command and that is it that I have to command him say me hia mframa say say me hia mframa wow enti ni kwa say me kwa say me kwaso Moti da bia say ma bra me ho ase because to me not team no ma me ye depa no oye greater enti me mbra me ho ase e ma ho bia bio do you want omote asoro dem na omote eye esum bi mu epeje omuti se me ma me no so rade jeme no kasa mframa mu na mframa no so de ne ko no ombeda enya ogie oh anu ti na ya wa ho odi mu mesumi nya asan ho odi na manfa ntena se no e wo se metumi etokoso na je metumi aya enipa ho beto no no maye enti also you should be speechless when we are praying me da sana me speechless communication within you na wanye gidie etibeka bibiti say in order for you to be successful success na obenya no we have to understand who you are then you get the knowledge to work towards your success through faith. It's all the ne obey say ubetumi ate ho ase wo say to me be otimu no wo it's a purpose so we are successful and as ahunhum ye twa hu nyina hia no o na hihye ne o nyina na fe adane abenye nhira ma so tenti ya we to me ne say enoma bi ekoso wo hu ho na wo gina person be successful ahunhum ne hihye ne o nyina ba wo gina mu na adane nhira na wo ko weni. And how do you locate them if you don't so you mute how do you locate them? Media I just know say they are just around everywhere. Enti no me nkwahwehwe honhom wo baabi a se me hia se me ni nipa kasa me hia bibia me kasa nipa ho and a friend possession one possess one ma one tima manipulate say nipa na be wetima nya no
There be some woman there or two mother. I don't know any pa. Wow. I don't know any pa. Na do mo so bontin. Na de mo so ya bontin e mo so wa mo twa enwa hie ye. Almost so much more some way, mamma, me, so benefits. Okay, and I want more train with you. What are ma? Mr. O, maybe $20 million. I could follow the Asia Bank on person to be a Juma DBR. Mr. Monjin Comedy. My account, Miss Oria and to Mammy. Ebe Debbie. And I say, Sika no control Sika no. And so all days also, yeah, Juma no one that's all. And I said, if I Juma den, Nejuma den crown Sabi to me be or tell Juma den so. But you what was into what that strength and now the year Juma and what didn't him. So where come the manipulation and the possession? So woman if I say or more than ya draining free whom we are. Never some woman son when you was a Osaka. I was a Debbie also the mammy. I mean Jesus Christ because I can't fan so. Also your own home. Oh didn't cry. What no try any Jan in them. And I'm a boy. Okay. Maybe sir. Okay, me jidie ni ho na pebre. Eti wo de wo. Me nim say oye nipa ono so ehun e de no kre no e be kire e kwan ya wo fa so be successful. But without a connection between you and somebody, na a third party more, it doesn't make a conclusion. Enti no me nim say me ne ya we kasa direct. And na me nim say enipa bi so ba ya na enwoma bia ya nimwe wo ho obebie san kwan no. Enti san kwan no na me so be hu say it's not just mentioning the name Jesus Christ, but I say kwan ni be ye nimgu ase kwan. And sana me timi gina me femu a ma be successful. Ukase mu no, o say na Kristo ye ko bonasu no. Na ne tebia nko ne ne honhom a woni nam no nko. Ye bonasu wie no nso no, abo bi be si na beti. Eno nso ne tebia nko. Na unyi saa woni ni se honkonkron na be si ni so. Oh, Debbie. To me, and he was manipulated. That's what I know. Because I said, meaning Sanya, almost summa and more. Emma obey possessing Nipa, and I obey manipulating Nipa. No, then a year, Juma person or do you know, do you know to quite nothing? Why you're helpless? So I was saying, the Christ was helpless. Oh, make Cassania home the year, Jumano. Oh, they say from the beginning, or say, well, one evil be Cassai, or any Cassai say. Home ne ba ho no obe possess no and not there adrenaline one afei what say communication within you na wo ye but so won nim say be have been possessed obekoso aya de bia te say bia wo ye and say na wi asen kan yentimi ndore asase say pono anwa because if something does not possess me to see your beauty made me to na ma be ka say it's already within you and you feel na de ne be possess so na be you feel na de ne be possess. It's already within you. You should be able to know all these things. And in the course of quite a day be a dip one and a beba because some possession woman a dip one about someone with your names away. So we should look at the good possession. That is all. And then I know whom you are. I am dear womb. Now bad possessions you free. And I'll make us say yes, whom your person or done a wild drain about on so. As I may be a one or the way. Yes, and it's also who say any funny a song a chain a whom be okay, Senator Dia Mamimia or Matrophone in 0244840108. Yenena na ya sewa bracket network nkomo fire on mamu bowre mu do mujuma. O se hwehwe wo papa bowre mu. Na ono kwaro ti mu dada. One eye hon konkron no. Okra ti asefo a. Ne hu fite. Ene kre, ene te sen. Wadwen kire ne sen. Braso bie, ne nyina ye ne dwuma die because ye abusua. From 0244840108 0244840108 na obi ma dia na mdo ko na Nabukari na Nabukari so to nsa frefra mu o de ahaban na nanom som na edi ni djuma wo ye. Hello Madam Pacha udi ni bebi okasa free KUMAWOOD TV sunie. Hello hello Obedo try after you. Hello. Hello. Yes, sir. Yeah. Good evening. Good evening, my boss. With the program, open your back also. Okay. Hello, sir. Bebacho, call when you Wadaroma eat you. Hello, sir. Yes, sir. Bebacho, doom, volume no TV, so doom, Dumudi and TV. Yes, I eat in Casa. Okay.
Hello? Yeah, hello. Yeah, we back up with you. Kakra make an say. Mammy no, and never be brave over all time. Then no, a year again. But Bakumi no be a man, yes, you say. A whole million young coupon there. And young coupon a day, a whole million year, Juma, said you more tears so small. Radina Siso Mamu Bia, no Juma on ya, no Jumia obey at the end of the day, I saw only young coupon in them. Nanso I saw ni for the pese better sign of them. If you say you may no pafu and you may be a team yet. And so can carry a Bible, or chef failure, a brand young coupon, Israel, every failure. Can you penny? Okay, carry just a minute. Papa wanted to say, young coupon say only pure further Akuma. The Yamina small fellow, memoir hoarding, Osama Moses memoir hoarding, could you fellow see, or could you Israel for fellow somewhere? Moses, said I'm what they for. Say on for operating Tiamosi. At the end of the day, no, young people says, I mean, I'm a prime fellow Akuma. Said you bear me ready and for million. And you're a fellow, man, or yeah, or yeah, my young people. Why am I saying? Would the bonish mo Kono Bizum. Oh, Pacha, in Tietim, Madarma. Hello. Good evening. Good evening, my dear. Let us show let's hear this But also, maybe I can't know. But that's what Mr. Citizen said, oh yeah, from at the studio, there was still make peace to look. And you know, Mr. Citizen said that you were from 4 years or you were Buddhist, you were this, you were that. Mr. Citizen, you were listening to this and nothing. Maybe Mate, ready in Titi, Madam, hello, good evening, I KUMAWOOD TV. Your last call, na infancy 0244 84 0108 0244 84 0108. Hello. Oh, Obia, my dear, young call. It's your Emrania Aquetia. Nana Bukari, turns our friend, or something country will say. More pese mode ahaban ka nipadua no ewo mu ha mu nyina no mumra na omuamu no so owoye asofia station wona udru wona no obusa no se ope na Bukari eye asoma Bukari o se menka nchero se oyare efa etwere se oda wuntimi na se tumi bi ebefa kwedie so obeyi na ompa o se brawate obeboa wo mo ntihyewa simu maso no eye kompo yare ben no ntimi fancy o se menka nchero se yare miensa pe yare mienu pe sorry yare mienu pe na ntimi nsa wona na so ye ewuo na sebi obi akota na watwa nsa no bi afiri ho no ntimi nsa no na pa se yare pa wo so dia bomodi ase odo wodi be kire ho no obeje wa yare sa the number na 0244 59 3278 0244 59 3278 na Bukari se menka nchero se ono de eya haban nananom som na oteto obutu edi ne djuma yare ben no ntimi nsa bomodi ase odi woni be kire ho na inshallah haban ho na nkwa ho a na obo ade na nananom ho a onsuro yare onsuro ha onsuro tumi biara se bi ekutia wo no onsuro so beyi na firi ho nti bomodi ase be firi no 0244 59 3278 0244 59 3278 na Bukari na hotel in Kano. Push up bazooka. Or say, hey, why does it 2 million? Who say man no day? The lie of Judah. Push up bazooka. Don't say. Who say man no day? Also already there. Opa there. Asuma eye ahonhom bebrebe ba asase so. Osuma abofo mane ba ye fellow ho. Osuma abofo bebrebe mane bo Mose ho. Osuma abofo bebrebe e mane ba ye Inoko. Ebi ene Solomon edia agro Solomon timidi mu ye djuma bebrebe edimi si asore dan ya na ene
odo bazuka o otinkwam eti asase so na abofo atimi ne edi impu dia ena na oyare be na ewo so sunsum be na etete wo wasetenam promise and feel be na ti wasetenam e how spiritual marriage be na ti wasetenam e how gold be na si we ofia ontimi ntu abra no ti ho bomode so be friend 0244 726387 0244 726387 mame yeko memo sema mi rupe oti de eye ahwefo ne kan no ba ko se obo ade ne prum eye faru akoma e ma ne di bo ne ma Mose beje ne nko aso oko eye Bible mu nso a ye se abofo bi bedada eye adifo bi mani twa ntoro se o mko akon no ba ko ka chen se o ndo ntimi nche before ampa o mko akon no eye Israel fo no ewuye ye ko eye Job so a o say me do ba Satan ye me ba panyin Satan where are you o say so ni tua so ka chen se ma asase so me di juma bi ma enteno na me gusu ejuma so me do ba Job o say ha o say metimi am wayi bibia fa na kra na de me srewa eye me wo bo ade ne dia so ne hwe ekwan bia so no so ne hwe ni nyina so no bo ade ne hye ne do ba yi ma ne ye ma no Satan baby obi am che wate papa Satan ye juma de di ni yo enche bia no ene e be ko club e free ase ne e ko simso aha o se sa dwuma de nyina o pade ene hye to ena ma me bi so frɛ o se wo ye hwan wo jo Christopher wo jo Buddhism na wo jo hwan wadar ma me mo sema ba kopɛ fa yi ano okay bacho meda wa hwafo ne nyina ase e ma woni so no obi anyo hwe ya we kura kasa bibi oh David okay the meka ye say me obi a me benya encounter with spirits and in the who said the water spirit no and I said the water world no ono na all control ewiase and he said wa me hu until ho ase a obedada wo kwan nyina so say ono ne oba ade no na so na wadada wo because me nya encounter no e beduru ba bia na wo senka meti asori esomanya antum me nyinya ni so ade hu ne nyoma bebra enka me de beti asori let's me be hu ye say wadada ni panti o ma ni pan hu ye hu say ye som go kra chen na ensuo hu na wo mu no eno nti na manya antum no tani mo nyam wa me hu ye say wo se ni pan ensa kan ye asundue ene wodo eno hu asem ena me de ebaaye ana so ka say Jesus Christ a meaning the Greek god o mo friend the Dionysus a fe so no ono na enoma bebreshe ne sa or control from Greek and I say Rome wha ede ba enti ne ho sem bebre e wo Bible nim na so se wo me hu ya wonte ase na unhu eno nti na ma Bible na create confusion na enipa bebre we kote asori ya na oyi quotation ba ko free ha na we yi quotation ba ko free a omo na e create some confusion no ana mesi me na bedi ahia enti minim ne sania omuye omunyuma a wode ada dawia sente nipa ntimi nya asomdwe no eno nti na ema me kasa mate okay o number ne ba bia wo na obi person no di dwumade bia so a okay nti so obi afese ofre me na onti bibia se no bi samia me number ye 0554 787500 0554 787500 and I'm your YouTube channel here Yasewa TV and a Facebook page say Yasewa Bracket. It's okay so bisa question bia on sa ebeka me esan say animuonyam ahinie no bema nipa anya sumdwe eno na me kramu a sa hoden no me deba me da se bedase ha de dwumade ne besi na meka o se ekina ye bekọ abenase eye adwoso abenase ye kọ na mesa fie ye ni motie ekokasa one on one ye be motie abafie ase me shawbo ye kọ eye motie anchene na kodi nkomo e fa na motie ate de dwumade be na odi ni e wasase so bo nipa omo ben yen ampasa omo timfremam na omo ti ebutam omo ti nwuam omo ti nsuom na omo te he ekina kan tweme menko ba bia from 7 to 8 p.m. Yene na mensa ebedi kita ho ewo ye abenase yene be kasa na semotia ewo ho itimi etimotia ne ewo twimu brofu mu ana adien mesrawo momodi aso benya brema moate media ne ku Facebook nten esukiti oyi pebre no me epebredu a ana meda muadi epebredu na meda mesu adi epebredu a ana me babosu sore ana me kron na me ye de me ye obrempon me ne ku Facebook nten no
dasane echina sese na kokokru eboya na mi ko Facebook na me fro se kame ho na nya abusua enze praye na nya se tope na de achi a kwase bi enkuye bidi besi ase de kasati a facha ye eye dwumadi eye disua eye odo eye de hinta ana ye eche na de eche bebia wo bia so ye chiao eye me papa eye prophet sikidwa me chiao bebia wo bia no aha ne di dwumadi besi me ya me di ni ko Facebook ne wote ya ye nana ya se wa braketunka a wo de be che hintasema eye ewo efa eye the manipulation and the possession of spirit in humans and or the brain no be dase aha na me di dwumadi besi peace bye bye. There are so much bread. Na matnas na mohwe me KUMAWOOD TV. Bidi dwumadi ebel. Ocho ne din ewiase na okwa. Ebusua, ojutum se ewiase na okwa dia. Make hu se ewiase yo bo so na asase a owura. So owura dia na wo mra ne amane a odidi so. Adichi ne adisa yewe. Adichi wo mani pada sani na adisa yo ma oduma ko odidi ne dwuma. Ebe nyu a odi pada sani pentem otu ne pum efise bibi wo ho. Edi na wo ho. Which let me say, if we are saying, and now, and can bank and keep room. You go into the guy to you. If you come away, no, the prophet. I first